Yes, ɔne da so yi. Nti saa ne nkɔmmɔ no si teɛ. Afei lɛgya yɛn nsa adwuma no ase. Ah. Afei na mebɛyɛ adwuma sɛdeɛ na mede tetetete ho na me tetetete ho a. Legend! Player bi mehu sɛ sɛ baabi ɔwɔ fa nso nso bi la to so ma me. Legend, asɛm no ayɛ serious o. Ah. Na bɛ na mo se house ne. Ae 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 ae. Sɛ by night sɛ nkɔwɔ camp. Okay. According to abɔfoɔ ahuntahunu. Nso bi lɛ mixe wayera mu. Seesei house players no nyinaa no a wɔn sign wɔn wɔn yɛ 11 emu du aba. Te sɛ deɛ ɛyi Bible mu no. Ɔsi du na mesa wɔn yadeɛ. Deɛ meka wate aseɛ. Na baako aka ne wɛ. Ɛwɔ he? So dabi lɛgya sɛ woyɛ ama kuti Bible mu. Ɛyɛ nkoro na aka no. Ah, mi sɛ osu asa. Oh, mi di w'akyi a. O ka I only backed you. Ah, kɛyi. O de fie ha. Wama atɔ triple TK. Ɛne Dane da hitmaker tirim sɛ wo papa yɛ odiifoɔ na ɛm sɛ Bible no koraa no mo fie ne ɛtwerɛ no ɛna woyɛ yɛ quotations quotations wo a wagu ho anim aseɛ. Wedeɛ sɛ obi adi wadaseɛ sɛ wo na yɛ yɛ ana ase baako no na meameyɛ sɛ daabi adeɛ yɛ alɛgya di nka yɛ koro no wedeɛ waa ɛna akɔyɛ baako no sɛ ɔfisɛ so asa. Wei deɛ wada roba. Mate. Gye tum deɛ ntoa so. Mate. Ah, toa so. Na ɛɛ eh, biribi anyɛ fine. Okay. Legend. Fabio Grosso. Eti eh, legend ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ eh, twema me ntwe kakra. But, but my point is that House of Folk. Ah. Na ma bɛna na House for ne ne didi ni. Sɛ. Ɔmo fɛ na ne phone kɔ anasɛ nkɔ. Ɛkɔ. He's not picking. Ɛnyɛ sɛ ɔmpeke, ɔpeke. Ɛna ɔsɛ sɛ. Sɛ now deɛ ha deɛ ɔmo nim sɛ ɔmo awie o. So what is the issue now? Ɛna ɛdeɛ na nso sɛ ɔmo awie. It is a player na ɔbɛyi. Ɛno ne asɛm no. Sɛ player no deɛ as we speak ɔno yɛ sɛ ɔwɔ fie. So ɛdeɛ na sɛ ɔmo de na wie. Ha sɛ ɔmo de na wie. But this is disrespectful. Nti da bia meka no hwɛ me player ɔde Kɔtɔkɔ Hearts, Kɔtɔkɔ ne Hearts di agorɔ. Saa player no wahwɛ amono bɛnya issue because ɛyɛ by grace biribi na asi. Player ɔde Kɔtɔkɔ ne Hearts di agorɔ no, saa player na mehɛ da nyada wo saa. Wote point na ase. Wei sɛ Hearts no ayɛ a, they should declare him missing ne yɛnhwɛ ne wɔn mo. Because ɛyɛ saa so aduanafoɔ nso so nte aseɛ. Nti sei no ɛyɛ sɛ ɛbɛkɔ akɔwie wɔ afi hɔ. Ah, no, ya ya afi ya. So how should declare their player missing? But ɛyɛ dɛ yɛ aso so a tumi no ɛbɛkɔ akɔdi player ne nsam to decide. Eti to decide no, on decide ne ntɛm. Why should you hold a big club like Hearts at ransom? Ɛna ehu ɛna nsobile na Hearts nhu. Akɔre pass kɔ ɔba fra ayi Kumasi Friday a woboa o. Player wo yɛ yɛsie bɔɔl. Wei wɔ te sɛ Toni Kroos pass. Bɛ player bi a yɛ yɛsie yɛ ara bɔɔl no wontumi mu o. Wei. Bɛ Kofi Agyapong. Toni Kroos pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Players a yɛ na wɔn yɛ yɛsie no. Ɔbɔ pass a wotumi sɛ yes. Hearts ne kɔtɔkɔ didi di agorɔ no wodidi agorɔ a bɔɔl no wontumi mu o nti ɔpa ɔnyɛ n'adwene yie. Hearts ne bɔbɔ a he should report to camp. Eh, Fabio, efiri akyina mo ahu na saa story mi ɛna ha bie. Ah, oh, sɛ ɛyɛ dɛ yɛ bi update bɛba. Saa update ama a yɛbɛto aso na biribi ayɛ kama. Why? Eti nso bi la na ɛda so no. Ɔbɔ sɛn? Oh, yɛ midfielder. Wei six 8 wɔ no obɛgyina watwa adwuma no ma kɔrɛ. Yɛhunu Charles Alote ahunu ɛyi Pablo Ayama ɛfɛ ne sɛ ɛyi ɛyi ɛɛ. Lɛgɛ yɛyɛ Anthony Ananu. Yɛyɛ pɛn so yi deɛ ɔwɔ mu na ɛwɔ so. Eti tie. Ɛnam kyerɛ sɛ yɛyɛ pɛn so. Sɛ Anthony Ananu mu mpo anfa Hearts akoma ani agorɔ a ɛnyɛ nsobila no. Let look, mo a mo ne boys ne efiri mo nkasa asɛm no nkyerɛ wɔn. Mo a mo ne boys ne efiri. Na wei deɛ sɛ wei deɛ nya akoma teɛ. Yabi o, mo na yɛn na mo ho yɛ mɛ yi. Sɛ ɛfɛ ne sɛ Anthony Ananu ah ɛne Hearts midfielders at that wɔn kɔ na wɔn yɛ heavy. Amfa ha sɛ ani agorɔ afa me. Mo a mo n'awofoɔ ne saa nkora nkora wei no, monka nkyerɛ wɔn sɛ, 'Masa, gyaa deɛ ɔyɛ no bɛbɔ bɔɔl no. Monka nkyerɛ wɔn, na gyaa sɛ mogyegyegyegye wɔn so, ɛna nsobila na nsobila nsobila. Monye Fabio Grosso, wo na ka kyerɛ no. Ha sɛ wɔbɔ a wɔmɛsɛ nkɔbɔ, ɔnkɔ camp hɔ. Nsobila na woka n'asɛm yi. Professional player paa o. Pass ɔbɛbɔ ama wo no nyɛ easy. Bibi na ayɛ bibi nti adi. Ansa. Yɔn yɛyɛ time yi deɛ ɛɛ nso bi lam na ɛwɔ so. Time yi sei no ɛra yi. Is he better than Eche Dogri? Ɛyi wɔ wɔn bɔ. Ɛyi lɛyɛ. Wɔn asa akɔhyɛn no. Ɛɛ nso ɔmo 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 position ni edi fa. Ɛyi wɔ de wɔn bɔ ɛyi. Nti ɔfa ase ni bɔ. Nyɛ saa na meka but wɔn bɔ. Nti mu tu no fo. Ɛɛ o sɛn deɛ. Ɛna players na ɔmo ni bɔ na saa na ɔmo teɛ. Vinicius Junior mo ne others no saa. Meboa. Mo yɛ na mo ho ahi paa. Saa stubborn kakra wɔ mu na asɛ. Delesha mo kɔ na mo hyɛ ase jesi no ɔmo kɔ bɔ mo yɛ crowd pullers. Ah Antonia na na mo bɔ adwogu. 64 battalion hwan na akyɛ. Akyɛ yɛn wo deɛ ka mprempren. Nti ɔnyɛ nti ɔyɛ nyɛ deɛ ɔyɛ. Menyɛ saa na meka ba sese mprempren deɛ house hia no. Deɛ meka deɛ we pass nyɛ sɛ bi a Yera no wayera yi a sɛ wayera o sɛ ɔmo hu ni a ɛna Friday ɔmo de ne ba a. Hwɛ me wo yɛ se me husband I will sack you o I will sack you me na me ka kyerɛ wo me yɛ husband nya deɛ ɔyɛ yɛ yɛ I will sack you. Wei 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 sɛ wunu sɛ signings ne nyinaa no wohwɛ mu paa na wei no ɛdeɛ no ɛwɔ soro. And what is the probability sɛ Haas nka ɔbɛtumi abɔ abɔ ne yie? Ɔbɛbɔ. Mate toa so. Ɔbɛbɔ. Nso Villa hwɛ ɔbɔ pass pass deɛ ɔboa koraa wei sɛ n'adwuma a ɔbɛyɛ ano no. Ɔyɛ no wabɔ ato hɔnom na akyɛ sɛ akyire dinn na biribiara yɛ fine. Mr. Ozu ansa wate aseɛ? Akyire biribiara bɛyɛ kama. Bɛto ase wo deɛ yɛ abotere na ma me. Legend! Ɛwɔ sɛ wo bu afu anaa? Ɛdɛ nso bi la yɛsɛ nso bi la yɛ bra betɔn no. Mr. Ozu ansa yɛ nyɛ adwuma wae. Hey, legend. Yɛ nyɛ adwuma. Ɛdɛ yɛsɛ nso bi la yɛ bra betɔn no. Yɛsɛ sɛ manager no wagye sika Wagye house deɛ agye aduana deɛ alɛgya mi ni bi ɛɛ na sɛ saa na ɛde na de deɛ yɛ akɔyɛ so ɛɛ kakoro we paa wɔn mfimfini ɔno ɔne Alex Banson mo. Saa na Prince Osu Kwabena owó Gold Stars he was a very good player asɛ ɔba house asɛ ɔma house etwɛn no etwɛn no ɔba house onya ten jersey ɔkɔ off ɔkɔ off. Nti wo nipa ne wo nipa ne nso. Lɛyɛ owusu owusu kwabena kura deɛ. Kasa kyerɛ no. Owusu kwabena deɛ kɛ ebusa mu paa deɛ kɛ esi ebusa questions o sɛ kari ne ba kɔtɔkɔ ɛna ɔno ana no na wowie adwuma no gyina wie yi na ɛka wate aseɛ na yɛabɔ bɔɔl na wie no asɛ wakɔ ɔno atum ɛna meba kuma se maduru kura wie me ne timi na ɛna kɔfɔ sɛ basa ɛma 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 wɔn ma ɔyɛ adwuma hunu o but agorɔ no Edwuma ɔmo a ɔyɛɛ yɛ no ɛɛɛ legend na ano ɔden ti owusu kwabra deɛ deɛ ɔde ba mu a mo a sɛ mo a mo yɛ adwuma no yie wo deɛ mo mo agency adwuma deɛ ɔnim yɛ paa o sɛ yɛ nye player ho adwuma ma no mmra kɔtɔkɔ deɛ woyɛ best ei Na na ɔda sɛ wɔ kidnapo baako wɔ ayi ɛboɔ kurom hwɛ ɛno sei no Sunday na ɔsan yɛ anɔpa paa wɔ se ayi Fabio ma wie adwuma no nso nso asa na kɔtɔkɔfoɔ na enyi wɔ ayɛ nti no wo deɛ yɛ ntoa so na biribi ayɛ fine legend Fabio Grosso new players no list na ɛda has table so no Nso bi la din wɔ mu nti wo deɛ ma me ntoa so menka bio. Why? Na biribi ayɛ kama. Legend! Fabio Grosso. Hey, na ɛnɛ me me I'm so disappointed. Ma me me yɛ firi me yɛ abɔfoɔ na bi so akyerɛ. Sɛ wɔ ɛyi wɔn bɔ wɔn ansɛ kɔtɔkɔ ne house gyesi. Pàtó ɛ Baba Rasheed wɔn ansɛ house gyesi. Wɔn ni bi. Ɛna ɛyi ɛfrɛ ne sɛ Zagidi Bogidi nso ansɛ kɔtɔkɔ gyesi. Me ti edidi na mpɛ sɛ mefa. Ɛmu sɛ ma se dua ba. Me ti edidi na mpɛ sɛ mehwɛ. I think that this driver needs to be commended. Um, dri driver Oyusu car number AS 424326 Sprinter bus. Ɛm sɛ ɔrane kɛgye tia to ɔfen so almost all the time. Uh, driver na de sɔfo. Sɔfo. Sɔfo almost all the time he is with fɛyɛ Fox FM um, um, car number no yɛ AS 9243 AS 9243 26 2026 ɛni emu green sɔfo nyame nyame ayɛ sɛ arɔba hyehyɛ seat no ho nyinaa sɔfo nyame nhyira o Dabi a otie otie fox. Na sɔfo no so wɔn so wɔ taape a ɛsɛ sɔfo fo no wɔn twi kaa no wɔn twi kaa no ɛfam sɔfo no wɔn wɔ abotire de twi kaa sɛ. Mate. Yɛ de ɛnyɛ yize o ɛnyɛ yize kura wɔde bɛkɔ akɔduru bɔkɔɔ. Kɛnyɛ ti ato ɔfin so. A ɛto ɔfin so wɔde bɛkɔ akɔduru bɔkɔɔ taape no kakra kakra wɔn ni bɛte no wɔduru. Mate. Sɔfo nyame nsira no. Okay. Nyame nsira no. Legend. Fabio Grosso. Eti woso wɔn ansɛ bi. THB no. Na mi twɛn. Na THB no. Ɛwɔ legend wɔ. Dabi wɔn bɛ nya bi. Mi busa wɔn bɛ nya bi. Mi deɛ mbɛ nya bi. Ɛyi house deɛ na mi busa yi. THB no wɔn bɛ se bi. Mi si mi mi bɛ nya bi. Ɛni legend a promise mi ɛni deɛ ɛyɛ deɛ ya mi bɛ nya. Dabi o. Dabi sɛ yɛ bisa na sɛ. THB no THB no wɔn bɛ se bi deɛ. Yɛ so yɛ bɛ ba yɛ nya maa yɛ. Bɛ hyɛ bi. Yɛ deɛ nya maa yɛ. Most. Likely. Okay, we live to see. Martin. Legend. Fabio Grosso. Ɛɛ, wei ano ɔdi o. Sɛ last season deɛ no sɛ Hearts kotwa replica bi bɛtɔn yi. Ɛnyɛ ayi deɛ no. K Sports. Ah okay, ɔmo de tɔn ma Hearts. Sɛ K Sports ɛkete ayi. Sɛ Hearts na ne tɔn adeɛ. Sports team no okay what. Ah yes, Hearts na ne tɔn adeɛ. Ah nyan K Sports. Meboa. Na according to abɔfo ahuntahu. Jersey na ɔmo tɔn yɛ no. Legend. Fabio. Sika no yɛ hunu. Oh adi adi adi. Ah, nso nso nsa. Yes sir. Yɛ tɔn jersey na wie. Na sika no wɔ he? Ei, sika no mixe ayera kura firi hɔ sɛ ɛda office wɔ hɔ ɛna obi abɛfɔ hɔ sɛ yɛ den sɛ kura bi na abɛyi o sika no nhunu. Fabio. Nso nso nsa. Adɛn na House of Folk ɛyɛ 2-3 days away. From playing a very crucial game. Ɛna Hearts atɔn jersey ehunu sika asɛm bɛyɛ ni. Ei, afro se mebɛtena a menyɛ news. Deɛ me Ɛna wɔnyɛ news biara. Ɛhɛn, ɛna news a meyɛ soso no, ɛkɔ ɛ production team ɔmo hwehwɛ mu akɔ deep ahu sɛ ade no sika no ayera. Jersey ne sika no. Sika no ayera. Replica ne sika no. Ah. A ɔmo tɔɔyɛ no. Kan. K Sports no. K Sports no. Dɔm sɛ last season. Ɛhɛn, sɛ wohwɛ adeɛ na ɔtɔn ɔde ɔyɛ a ɔsi mi yusu mi de bɛsɛm. Ɔde ɔyɛ so wɔde maame fa ntɔ yi mi de bɛsɛm saa gyina ne ti yɛ no ɛm sɛ afa ne saase. Na yɛ sɛ tí wɔn yɛ ade naa sika no ma. Ɛna mi se. Wei nka fa tɛ. Dabi mi de tɛ sisɛ yi. Friday. Dabi adeɛ yi maame nyi ntum. Mate. Deɛ mi ka wate aseɛ. Mate. Ɛhan legend eti ɛɛ. Nhwehwɛmu kɔ so. Baabi a sika no fae deɛ lɛgya mentumi nkyerɛ. Okay. Baabi a sika no na ɛnyɛ gyesi sika nko na ayera. Okay. Players no nso one month salary no nso so afa baabi o. Huh? O sɛ one month deɛ sɛ ɛka bi a ɛyi ha yi no. Na nka one month Fox FM salary afa baabi. Hey, ka yɛ si wobɛfa he? Dabi nya abote nya abote. One month salary. Aha. Afa baabi sɛ sɛ. Sɛ yɛtua tum. But sika no anko anko place no. How possible? Antumi anreche to the final destination. Sika no. Oh, has some more has. Zagidibo kwa no tum. Oh, Baba Rashid. Antumi anreche to the. Baba Rashid, yɛse panyin ne hwɛ kwa no ɔwɔ abakyɛ. Fabio Jenke ne start up and ɔsɛ ma ne mmra studio because esisi no so sɛ ɛnnɛ. Na asɛm a meka yi, wohu sɛ meboa baba, meboa baba Rasheed. This crucial time. Ei! O deɛ baba wɔ ne minutes. Baba na baba okay because I mean me me hold brief ɛnfa ma baba. Baba na baba kana sɛm but deɛ wo yɛ no me si. Sɛ wohu sɛ me nso yɛ bɛ start na na meka baabi efiri. Mate. Ti baba wo wie a na wahu tike na na di nkɔmɔ. Ɛna sɛ na wɔ de tike di nkɔmɔ. Ah nti wohu no. Sɛ wɔn na bɛ kyerɛ. Okay. Aha deɛ ti. Okay. Ti sɛ yi no wa ma ntayera. Ayera. Dɛ mɛ sɛ mi ti aseɛ. Ɔyempɔn sign check. Gye di atum. Ɔmo de atum. O ka sɛ sɛ ade na mbɛka kyerɛ sɛ players ni bi wɔn so wɔn receive yi. But mpanyinfoɔ si yɛtua. But players ni receive yi. Ti saa wa ma ntaka mu ayera. Na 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 ɔbɛ dɛ na wafa player salary adi. Ɛno na mente aseɛ na I want to understand. Enti Sika no yɛtua yɛtua ɛto has account mu anaasɛ ɛyɛ check na abɛ sign ne. Wo sign check ne wie a then the who is in charge sɛ aka has accountant a na wayɛ obiara deɛ. Enti bɛdɛ na wafa salary no adi mpɛ sɛ mete aseɛ. Wohu sɛ wohu sɛ wahwɛ kɔ ɛnti ɔn sɛ kɔtɔkɔ deɛ no kɔtɔkɔ deɛ no sɛ anso deɛ no yɛtua tum na anso deɛ no ankɔ no hɔ anso deɛ no ankɔ. Ɛnyɛ adeɛ a saa sika no sɛ ɔbɛsan akɔ back to the board no hɔ. Eti sika no bɛtumi ada secretariat hɔ a. Ah, saa mmerɛ yi obi nte envelope no so. Anso sika no. Wọ́n to aso. Ɛ sɛ bi wɔde asɛm nto aso. Na kyerɛ sɛ anso sika no. Eti sɛ anso sika no. Wonim sɛ na Albert deɛ da hɔ. Sɛ ho. Mhm. Ɛna obi kɔgye na ɔkɔyii ɛyɛ check. Ɛna ɔde maa no ɔde sɛnde no okay. Sɛ na Albert wɔ ama Kumasi okay. Ba anso deɛ no mm. Ɛntumi nna hɔ saa. Ade no so nkɔ back to the board no hɔ. O de bɛ hwɛ mu. Ah. Mate. Wate nti yɛ afrɛ sɔfo Ebenezer na ebusa sɛ asus deɛ no n'ano ada no ekosi sɛ yi. Mate mate. Mate. Eti aka wo 5 ebi minutes. Aha no aha nnɛ yɛ aha no na akɔyɛ ayi bɛyɛ 30 players aha nso so sɛ bɛyɛ mmiɛnsa nso so no ayera. Okay. Ti nyɛ ha ase deɛ nko ada ayera. Wo yɛ pa the battle fɛ yɛ Zagidi ne Baba Baba Rashid. Na aba ho. Ah ne. Ah But sɛ mo baba ha kyena obiara nhyɛ ne club jersey. Eh, saa deɛ deɛ ayɛ no mi Baba Rashid baako no wo de kyɛ akɔgye. Because ebi a na wei ni nya maa. Eh. Ɛkyena no sɛ Baba Rashid ne Zagidi Bogidi. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ mo wɔ mo teams jersey a, I want you to rep. Ɛna mi kan yi ɔho ayɛ sɛ baba de akyɛ. This Friday na mi bɛ hyɛ. Ɔho baba mi sɛ ka baba de kyɛ. This Friday na mi bɛ hyɛ. Ɛni bi bi ɛkɔ akɔ di. Widie. Ɛdisa Friday na mi bɛ hyɛ. Baba baba mo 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 biara. Friday na mi bɛ hyɛ. Yɛ bɛ kyerɛ mi si yɛ bɛ hyɛ ɔmo. Baba baba mo yo mo biara. Baba yɛ yi. Sɛ ɛda no mi hyɛ. Mo mo. Nti ma wura akɔ. Ba wo hyɛ ne nsɛnkyɛ kapra maa nye no. Ɛyi no dabi ɛyi nyɛ yi invitation ayi. Invitation tɔn ɛni ɛyi. Ɛnu sɛ no legend wúwo free kick na free kick no n'o sɛ ɛkɔ. Ok Fabio de to aso. Gúrò gúrò tiɛ n'a bɛ se mu ɛhɛn legend ti legend. Fabio Grosso. Jesi ni ho asɛm no ɔhempɔn nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ release sika ma ɔmo atwa bi nyɛ saa deɛ bi a tie bifoɔ na na ebetwa ɔmo adeɛ na ɔmo atɔn ɔmo adeɛ ɛnam te sɛ sika no ayera. Eti sɛ ɔhempɔn bɛ release sika ama ɔmo atwa bi na ha asan agye akɔtɔn na sika no ayera deɛ, legend ɔretwa players no deɛ, ɔmo atwa players no deɛ ne sɛ players no deɛ ɔmo atwa awie ti yɛ sɛ players no bɛsɛ na sɛ saa na ɛbɛkɔ deɛ a na THB foɔ no so nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛtwa atɔn deɛ a ahwɛ a supporters no just no ɔmo nhyɛ. To aso ɛ. Nti saa ne nkɔmɔ. Okay. Legend. Fabio Grosso. Afei yɛn ni Pobi man nkɔmɔ wate. Ɛhɔ ayɛ dɛdɛdɛdɛ. Pobi man biem. Dɛdɛdɛdɛdɛ. Wohwɛ John Nantwi mu bɔ ɔmo bɔ. Na legend. Fabio. In fact, Hearts team na ɔmo de wura kurom ha no. Makɔ hɔ adeɛ bi wɔ training grounds wɔ. Ɔmo mɔ bɔ nsi mo o. Legend, ɛda fam. Coach wei no, wobɛsi ma ɔbɛyi wo afiri mu. Nene wia nene wɔ mi deɛ mɛ. Nye wei. Ei, wɔkɔ aba, wɔsan kɔ aba. Okosua adeɛ ana? Ah, legend. Gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ. The house bɔ n'ayɛ fɛ. Fomia. Efiada, yɛbɛhwɛ bɔɔl fɛfɛfɛfɛfɛ paa. Ɛda fam pa pa pa, wɔde ama nua pa. Na nkora nkora sɛ house wɔ twinkle twinkle little stars bi wɔ mu a wogya wɔn bɛma adeɛ ayɛ o. Okay. So ho nkora nketenkete bi ɔho deɛ mekyerɛ yi. Hee. Na legend nkɔmɔ a mɛdi no ɛne nkɔmɔ a house yi di no sɛ new player bi bɛbɔ bi koraa no a ɛyɛ wɔn a wɔyɛ exceptional ɔho like wɔn a wɔabɔ bi afa no sisi a na ehu sɛ afa no wɔn pɛ sɛ wɔn de old foɔ no gyina mu because house foɔ no afa match no ayi paa. Saa. Mate. Legend. Fabio. Ɛyɛ Wednesday ahomakye na house bɛsi mu. Ɛsɛ wɔn bɛdu kurom a Thursday. Wɔn bɛsi Wednesday ahomakye. Ahomakye. Okay. So ɔho deɛ. Ɔmo fa wiem anaasɛ normal route ya. Oh for now deɛ mi nim ɛyɛ normal ayi na. Na ɔmo abɛda adwo so. Ɛhɔ a. Na sɛ house deɛ wɔn ni. Ɛsɛ fi yi ase wɔn ɔmo agya hɔ da. Ɛhɔ nso ka sɛ wɔn agu kwan kɔ hotel hɔ no baabi anafɛ sɛ wɔn da no. Wɔn agu so kamakama paa. Nti house ba. John Antwi astart training. Nti nyame yɛ adom a Friday John Antwi ebegyina mu na biribi ayɛ fine. Aha nti eh, legend deɛ free house camp no. Eh, ma memfa nwura kɔtɔkɔ kakra, wo sɛ meba na ma anyɛ yie a na yɛ sɛ ma ma koraa.